asase ni mo adeduo nyina ayi onyankopon dia enipa ene wona wote so ayi onyankopon dia na kire se asase ayi onyankopon dia na nipa wote so yi onyankopon dia we don't own the earth asase ni nya dia ayi obi dia ete se dia obi asifie na wokope chimba ho obi na se flat bi na ahai na wakotenam efie ni nya wo dia wokotena fie no mu a what your agreement ma yes tenancy agreement what person utena fie hocha a tenancy agreement no wudi so oka Proverbs chapter 1 verse 7 or see nyansam fiti ase eni nyame suro ekwan bi a wo befa so wa asase so no e ba bi ade wo bewie ekwan bi a wo befa so yo fa kwan bone so a ade wo bewie kwan ade wo bewie wie bone wo fa kwan papa so a edi ubewie awie pa ba bi etumi wo no se me kotumi ho na makodi fo wo nyame ani mu ame nko ho ne nko ho akoroto me ho na manya position se me yesofi na bi etumi bi abada sofu dwuma mu yesi ye nya epre na makohye sikam makotwitwa me nua na ntini me nua sofu na makoka no ho asembone be di position me nya da misuro nyame kakra nka se kakra ka nyame ketua bi a misuro me nya me nko corrupt to me ho me nko brabo me ho enko position me wia na masafa agofo adi machi na makọ asori dem na makoda nyame asese nyame na de maba ba bra mi nim se ma brabo me ho ma corrupt me ho na me de anya position me nko da nyame ase wo ho na nyame na de wo ba ya wa na wo de wo ho aba Solomon say owu a obewu nya ne ya se de obedi na ade owu a obewu enye ne ya se de obedi na ade na de obere pa ye no kra no wawu wa obedi na ade na wo be ye dey so ubefu ntakra no watu se wotena se ma honam a se be son mimu obi animtia abusua mienu a entokwa aba o muntemi obi a bobre nya ne de ba mai obobre nya wo de oba wanya obobre nya wo de ade nti na ntimi mfa asomdue ma na de mo papa eja ho na moko why sade na anu me ka kire o se akokọ hwedie mienu a omoko obi afu ase what be pe afu oni nya wo de obi ado na fu na moko pe bi ye de a ukoduru anam de ntokwa ayede abo ade no so nya mo de a papa no nyame babi a owo bia nyame mfa ne trace abobra ne manemo mo anso mo wo mo de mo papa no de beba mo bia no odi amamo mo amonso mo wo mo de ede ne akire ntokwa ede ne akire ntokwa me de mesre wo mo babi o mo wo bia o mo mo onu adonye de enya adwuma o mo ma asum de enya adwuma because obia ni ho a ya mfa hwia mawi ase ya mfa hwe so nko de open ho anya na wa mfa kwampa so ampen otisa akokọhweti a obutu kosi a enya ne dia so awieye no obeye kwase a awieye no awieye ne asem o awieye ne asem awieye enti onipa ya adwene wa wieye o whatever the flesh can give to you you lived it here on fa nko ona kumase efie nyina ya wo dia Ghana fie nyina ya wo dia simply because when you to me usuro nyame a you think about the welfare of the people that you lead. Enipa na wudi wo mo so no, odwene wo mo ho ansa na wadwene wo ho. Nipa no anyame dia se wo ye ohene, se wo ye busua pani, se wo ye omampani, enipa no anyame dia wo mo ase ato wo na ase no, dwene wo mo ye die ho ansa na wabadwene wo ho. But the leadership is no more there. Yes, and leadership. Obi e pe leader, said de be ya, ono di benya no ho, na no nkrofo no a wo lead wo mo no. Jejuan International School. Jejuan International School. Ewo ofuase kokobin domina se police barrier ani chepe ana Jejuan International School ewo enei se obano botofo a opese osua kasa hodo bebrebe osua ya kan kasa ya mamani amane ye tete no kwampa so na otimi ekenkan na wowe brofo ekan ekurom kasa na otimi ko animu na ne nimdie kosoro konkan ya ebacho oba Jejuan International School boarding ho day ho your bus kama den kwala ne bus school mu ho na afi so your boarding house ti your boarding house facilities there
bibia na nakwam Jejuan International School o fra penifo 0553 182201 0553 182201 na edu kuima oni na adotin ma mo se nei oyo ohene ya brempon ya dehye na okwadwabo ase okodwuma titu bia so hia ntoma hia afade a so mfara bia obabrama UGC DVL opposite wona o se ope na edu nkuhima anase ope ayakwa ahemfie se ye chachaw eye sipim eye asesedwa eye ate eye ntoma de ben na wope e man gratitude na anma hemafo ntwaase mbenya ne se botwo muso amokọ ware nso mofo mani nkire o esanse ye wonyoma pa e de esom papa abusuya liko rental services ese nei wanya yie na ohaw bia bafie untimi enya yie ni mani ndimu uhi obi obekire onyoma ma obi obekasa de ama wo yie na samso liko rental services na abusafo eni liko medi nkomo obesese onyoma na ma obema okasafo bema MC papa na no awo na no atoni mama mrani amane o ma nkonya amane wo yie na se na nso wo yie no atimi amu ayedu abusuya okobrama UGC DVL kwan na so Osani faso tra DVL office na new stores na exist wo hono ana Lico rental services wo sanso na nei wasi dan na wie asori dan wasi wie office no ba cho warehouse no uhia se the electricals be fam wa me so Sly Electricals na ebuawo Sly Electricals nei furniture na so the electrical installation the fault the installment the bibia electrical ho bia no so furniture Sly Electrical 0245158733 ya ene nkasa eba center say yare na dokro wache ohaw bi te so amane bi da so na wakoa enko a mepacho enei ehaw no to betwa ni nyina ne se wodi wani kire nkasa eba center atosu fe ya Pentecost Junction ana do wani kire oba ama doctor sa yare ne hu fam ne hu na fam otenete na so anya oyare sa na bibia atimi aye kamatibra na doctor ahwew na asumdwemra na honton na fetimi ekokodi ujuma se de se na ese efata abusia social action agency se nei dwedi ahodo bia wodi bia enha ho se fie ma obi won mkra na France onso mkra no nchenso kra na ene chibua pa ebebu no adidi atem ebedi unya asem ketwa mesro etu atwa station ase frɛ no obema onipa dom a ebesom wo asomoso mpama serve kama de ama de echensuo the watcher drinks the oma akwaba the orders ni nyina station obi a ode baba besom wo na bibia atimi aye kama Mpaninsem TV twede ampon ade Achiaa na ode chen say dia na osebo anigye asekyere ne se wo hu ye mmobo ama ye nso ya be ka ati asefo ene kyerkyere da me kan kyerkyere da abrebia me ka cho se de onim to ne nya tweno ano de nyame ama nimde ne nyansa ne akokoduro na oka nyame asem na onam nyame asem so gi nyame ma na abrebia me ko wonchen emu baako ene Reverend Charles Owusu aka cho se papa yi Awurade nam ne so ma nyame ma asabi ebru se benya de nam pokyire mu nam gatam oha ne abenedie ni ade nyina mu no papa yi Awurade nam ne so agye wo mu nyina ma nei sam no kase emu dodo no a ani agye won so a egu so a esere ba so de ekumaadi enti se opo bi ene ne ayenya medwuma opo bi na asum Awurade a me recommend obi ama se Reverend Charles Owusu oha bi da so wa menone na yare bi abeto so na adwudwi bi da so a so eni papa yi ni nkombo na mo gide wa rehemu se tie bia da Awurade na me so be ma wo so fatimi ase ene ye bedi nkombo na ye nkomodie ni nyina aye nyamesuro azam ka o twetwe ho se na de nyamesuro de ne de o de ye de ai ewiase mu wa na ewo no obi won ma onsuro bibia onsuro nyame onsuro nyame abodie bia da on de so watimu ara so watimu kwasi anasasa no namu na ne sasa dam ni fam o ka hwe a o fa free so abusia eni pe wo nyamesuro mu enene ye pese hu na esuro nyame ye se de be ya yenso yensa betimi aka bi nti na me Reverend atrase a ye de sa akomo e de bro se bibi etwe wadwane so numbers no e de screen so fa na eni ye ni komo ma menko na me ma Reverend akwaba na why crowd se ne obebo ma won so abrabo no atimi aye kama Reverend really na pomoi
awurade kan ho awurade ase ɔte de enso yɛte ase ɔwɔ hɔ nti enso yɛ wɔ hɔ oni wa ne yɛ ni hɔ ɔwɔ hɔ de enso yɛ wɔ hɔ ɛnɛ nso so de nyame ayɛ adom minim sɛ me fe ni ate so sɛ ba ko na de aka ho ɛnɛ nso so yɛ me da pa nyame de akyɛ me ba asase so na ni da nyame de me ba asase so nti ɛnɛ de yɛnkunim die pa enso na nsa ne ne na na me positive pa marefo bɔ ma ba so pa sɛ manya nyame nipa ɔyɛ no kwafo a me ne nampa papa ɛnɛ bɛsi esua de dan de nyina esua de fa yɛwura mu nyame suro de ne nyame suro ɛno na ɛnɛ nyame ama yakwanya yɛ kasa afa ho menim sɛ Mpaninsem TV ɛkɔ akyiri enipa bebree ɛna tie ɛne nti no matiefoɔ nyinaa me nana afiriye ɛna ahyia ɔno na ɛda Mpaninsem TV ano na asɛm a apɛtɔ dwa a yɛdwene ho ɛyɛ nyamesuro sɛ yɛka sɛ nyamesuro ɛkoraa ne deɛ ya yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ ne sɛ ɛtɔ da bi a yɛ akan ne asante kasa mu yɛka sɛ biribi suro obi suro biribi a na osuro ne sɛ ɔfom no a ɔbɛyɛ ne biribi osuro ne sɛ ɔfom no a ebi a ɔbɛbo no ɛte sɛ yɛne yɛ mate fie na ɔbaa yɛ bɔne na oyera ka kyerɛ sɛ wode atwan wo papa bɛba abɛto ɔmo de yɛ kaka wo papa bɛba abɛto ɔkasa na di ehu ato abɔfra no so onim sɛ ne papa deɛ ɔba ɔbɛbo no ba de yɛ nyamesuro yi a yɛka ho asɛm deɛ ɛnyɛ nyame huhu sɛ yɛsuro ne sɛ ɔbɛyɛ biribi ba yɛsuro no sɛdeɛ n'abɔsu ɛne ne subae ɛyɛ dɛ esiteɛ enti broni bɛka ne sɛ reverend fear sɛ wodi anidie ne wobuo ɛyɛ dɛ ɛma no ɛwɔ ne su ɛne ne bae sɛdeɛ n'abɔsuo ɛyɛ dɛ esiteɛ ɛno ho asɛm na yɛka nti no so obi suro nyame a ɛnneɛma a nyame ahyehyɛ ɛwɔ ne botaeɛ mu ama obi biara a obesuro ɔno nyame ɛwɔ asase so sɛ wo amanani o sɛ woyɛ broni o sɛ woyɛ bibini o yɛde yɛkasa fa nyamesuro in general na bible yɛfrɛ bibi manual megyiri sɛ bible ɛyɛ manual of life yɛka sɛ manual wotɔ phone a ansa na wobɛtumi ayusu phone no ɛyie no isa wokenka yɛ nsɛm a ɛfa phone no ho wotɔ car yɛsɛ manual wotɔ fridge a yɛsɛ manual ɛno na guide o ama wahunu adeɛ no a wakɔtɔ no sɛdeɛ wobɛyusu no afa so the bible is manual of life to me deɛ gɔwoka Psalm 24 a bible say na asase ni mo adeduduo nyinaa ayi onyankopɔn dea enipa ene wɔn a wɔte so ayi onyankopɔn dea na kyerɛ sɛ asase ayi onyankopɔn dea na nipa a wɔte so yi onyankopɔn dea we don't own the earth asase no nyɛ dea ayi obi dea ɛte sɛ deɛ obi asifie na wokɔpɛ kyemba ho obi a na sɛ flat bi na ahai na wakɔtena mu efie no nyɛ wo dea wokɔtena fie no mu a wɔyɛ agreement ma yɛsɛ tenancy agreement wɔpɛ sɛ wotena fie hɔ kyɛ a ɛsɛ sɛ saa tenancy agreement no wodi so wɔani so a obetu enti wɔani so obetu enti asase ni mu ade dodoɔ ɛyɛ onyankopɔn dea enipa ne wɔn a wɔte so ɛyɛ onyankopɔn dea enti asase onyankopɔn ɔde ahayɛ ana tenancy agreement yɛ ɔde ama yɛ ɛyɛ n'asɛm but nipa be do asase so obso fa nyame asɛm to nkyɛn na yɛ mo yɛ bra me die me giri sɛ enti asase no yɛ nyame dia nana sɛbe so oni mu a wona wasi fie no obi abɛha bi ana woni mmra nsɛm a wodi ama no efie no a otu ya ache ndi me ami to cement na ogina ho ha eno ano no to cement na ogina papa me yɛhwɛ ɛde na ɛbɛ me yɛ hu sɛ wei die nyame suro na nipa no ne ne bobre ne su ni na dia wo ye nyina che se osuo nyame na we dia ukọ ne nkyɛn kwa na obamu hu se osuo nyame na wo so etumi osuo nyame ni bi se ye ka so obi suro nyame a ɛyɛ sɛdeɛ
osi bono brafa according to the word of God. One friend Nyame asem a untimi nsuro no. Medical ka say Nyame asem ye manual of life. Enti oka Proverbs chapter 1 verse 7 or see nyansam fiti ase eni Nyame suro. Nyansam fiti ase eni Nyame suro. Enti say enye urade asem a eye Bible you can't fear God. Untimi nsuro no. Because you have nothing guiding you. Uni bibia ayen hwesode a wo hweso e de abobra no. So you can't, you know. The fear of God, one cannot fear God without the scriptures. Untimi ka se usuro Nyame. Wabra enye Bible anama wo ye dey usuro Nyame. So no, the fear of God must reflect in our daily life. Said ye wusi bo obrafa. Said ye wusi ye wo no mafa must depict say e ampasa usuro urade. Enti no say Nyame asem ni ho a enti umu a untimi usuro urade. Then the Bible say kwan bi wo ho etini wo nipa ni so na wie ye. Eyi wo akwa. Enti si ye kase obi suro Nyame a nyese usuro Nyame wo de wano na eka. It's a life that you must live. It's a life that you have to live. Eya abrabo a esese wo bo ema nipa ye de ehunu. Abrabo a wo bo ni ma nipa ehunu na nipa be hunu se. Papa yi, mami, sister ya branti ya baba away osuro Nyame. And you know, it will not come out of a vacuum. But baba obi so abobra no ma ehun se we de ni sun ne ban no sabi abontin de ye hunu basa but he do na adwo antuma kata de so. Ah, say no. Esumu asem no ene asem no. Onu de na nti na Bible say e han hire esumu a esumu dwane. Say o pese o ya ade no ma obi ehuna ade na wonfa ma han. Na wo kata so na wo ye na najo. But what you say? Kata na ni Nyame so mpa. Na bi. Esese wo de ba han mu. Se de medical kan e abrabo a wo bo. Ama obi ehunu. Eni nti no Korontofo nwoma says obi wo Kristo mu a no aya abode afoforo. O se ne ma dada ni nyina atwam o se hwe. Se no ma ni nyina aye foforo. So it's not something that you can hide. Enya ade a yedisiri. It's a life that you must live for others to see. Abrabo a esese wo bo ema afoforo ehunu. Baba na se ni panim sa ne ma we nyina na e de benti na ama yatu sa Nyamiso na to atwe ase yatu na Agyei mu. Yatu na Agyei mu ni se onipa pese oye de ope. De bia me ka se de enti anipa bebre edwane firi Nyame asem a eye Bible a eye abrabom manual Nyame de ama ye ni se oba Bible ho a immediately you come to the scriptures or the Bible ope easy untimi nya de ope na enipa pese oye de ope nti ene ye onko Bible no ho ni aka kire ni se ema adwaman ema kro no eni ewu eni nkonkonsa ene ono pese oba adwaman ba oba Bible ho a Bible be kan kire se adwaman mom ene me ma Bible ho so what you say me ma Bible ho na esimi kwai wo de me pese me ye ho enipa amani nyina wasase su nyina no so onipa pese oye de ope the opesanse opese oye de ope nti no on ma Bible ho Bible say esanse ni nyuma Yesu mu nti no on pese obeba han no ho na han no actor nusu mu abrabo a wo boso ti na nipa edwane Nyame asem ma me ne me maye tiesi abonte me ne de bia ye ko asempatre adwuma me de bia ye ko aprade ye ko akoko amo pa akoso ha ene mampon ye na no kra de ya no kroya etuaso yi Achiaa se ni echem ene Achiaa se ana chirikrom ya no but ya nhye sa adwuma we yase a se nka menim se nipa mpa Nyame asem nipa dwane firi Nyame asem ho sa adentira nyuma ye bone baba ada ni bia doso o se unyanum bia ma se ya ma nipa kra empese on bebe Nyame kra because abetwa ne doso a ejina fra o se Nyame afrew eso okay John chapter 3 verse 34 o se die Nyame asoma no o ka Nyame asem
nti se nyame na asoma wo a nyame na afrɛ wo a o se nyame asɛm na wo de yɛ adwuma eni kwa se wotwa nipa abe ye adwuma ye nyina wo se wo de ma yɛ kwa yɛn so yɛn fa makwa ene ebi ton nneoma wa so dem dabi oso wo de ma yɛ kwa kristo no oso wo de no ma yɛ kwa nti yɛn so yɛn fa makwa samiti wei na nyame adawro ma ebia waba nyame na se ewo ba bia me ye nyame adwuma na nyame afa me so aye bibia ma wo a me charge wo adent no se me charge wo na mom wo na wo hwɛ die nyame afa me so aye ama wo na wo bibi di da nyame ase a ene de me nsi wo kwai ene de me nsi wo kwai wo hwɛ die nyame afa ne maso aye ama wo wafa na sem so aye ama wo na osi wo be ye bibi ada wo nyame ase a ensi wo kwai anopa ya me wa ya na me ba bi ba ye ana o de envelope be share me sem am bi sa ne say envelope yi de ase ne say ana o se papa bompa ye ma me di bibi ato awurade anim e pe say awurade eye ma me am de me sa to no so ana me bompa ye ma no e bompa ye ma no wie na me say on fa sika no kokoto pulpit no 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 anso kokoto pulpit no no on kan na sem enkyere awurade na minim say awurade be ya ama no enti se nyame fa wo so ye bibi na wo se ana fa 50 million bra ansa na me de mi gidi se wo ye sa anye nyame na afro e ka sa fa nyame so the fear of God is the beginning of all wisdom enti wo kai Psalm 31 verse 19 o se enema pa onyame adiesie ama wona osuro no ene wona ode ne ye dwankobia nyame won niema pa bia wode asie ama ne ma but it is there for only those that fear him and only those that take refuge in him. Nyo bia nenim That nabi nti won mo atu na nyame afɛ ye we nya wo nyina do no an sɛ da nim sa ne ma nyame ene sɛ ya yira wo ai sɛ ana make sɛ ekwan bi a wo fa so wa asase so no e ba bi ade wo be wie ekwan bi a wo be fa so you fa kwan bone so a ade wo be wie kwan ade wo be wie bone wo fa kwan papa so a ade wo be wie pa de sɛ na wotwe sɛ na mekan sɛ akoa no a okoho no ozi hope hope wayera na ni ba no so no wayera wa hu hope so okoho enti nyame ewo niema pa odi asie ama ne ma na eniema key 2 keys eni se wona wo suro nyame ena ono a odi nyame ye dwankobia nyame se wo niema papa ayaresa wom enkwagye wom fahodie wom awarepa wom akwantuo wom enkunimdie wom ka wom efia wo pese wo besi abraba wo pese wo nyina no ewomu da usuro nyame a ana nyame de saade no ye dey ema usuro nyame a enipa bebre apɛ won ho anya ɛwɔ asase so wabra enye nyame suro na ye dey ede ma wo mu okay awie no be kwase a mesi wo de ada wo be hia paasolo no owo baabo mu a ye frɛ ne King Solomon no ye bisa no obeka kire o say all is vanity ada wo be hia ye be hia no ye pesi ye hia no kwa de ye be hia na papa say saade no ya me ma ode wo magumi na ase da bia me ka kire o say ada wo be hia Solomon bisa no ono na wiase agapade nyina nyame na nkasa na ehia ne bo say wo be hira no esansi obi say nyansa odi bebu onyame man onyame se de wa mi sa nyina e de beka ho ampa nyame de kan no ho nanso awieye no sa papa yi atwereye ewo Ecclesiastes say ni nyina ya di jan ni nyina ya huhudie nanso enne wiase se eno achi no mu bedi enti so obi suro nyame a me pese mi hye obi abo the person me shi obi ankran say nyame won niema pa bia o say store up o de asie he has stored good things good health good cars good etodo bi ya me pese onamu no because it amount to nothing aye was asisu nko ade enya kwa papa demu a na ye kwampa so anya bone enya fie papa si na ye kwampa so a anya bone because asasisu ne yete
asase so ne yete asase so ne yete enti ana me bisa se ekwan ben ba bi e waduro no ekwan ben na wo fa so a waduro ade ba ko eye me yase sofo e wa abrabom ene de wafa kwambone so apade enya no ho e bia position ono anim se kwambone so ana wafa nya position no ye be ye election abeka ya brabo ho akojihye envelope mama nkrofo ama ya beto abama uwie a no akoda nyame asese nyame na de obaye na nyame na de obaye ade abato nyame fo bi ma o nyame di obi ba but the nyame de ne ba no ofa kwampa so na eba on corrupt no ho papa say dia akwan dia so wan tuan so dia o ma o enti na me say ba bi etumi wo no se me kotumi ho na makodi fo wo nyame ani mo ame nkọ ho ne nkọ ho na corrupt mo ho na manya position se me yesofi na bi etumi bi abada sofu djuma mu yesi ye nya epre na makohye sikam makotwitwa menua na ntini menua sofu na makoka no ho asembone be di position me nya da misuro nyame kakra nka se kakraka nyame ketua bi a misuro menye da men ko position ho na men ko corrupt me ho men ko brabo me ho en ko position mi wi a na masafa adofo adimachi na makọ asori dem na makoda nyame asese nyame na de maba babra minim se mabrabo me ho ma corrupt me ho na mde anya position men koda nyame ase wo ho nyame na de wo ba ya wa na wo de wo ho aba okofa akwambone so ana wai de watimi aba nyame suro wo mu a ebi ne ye ka no Bible say to fear the fear of the Lord is to hate evil nyame suro ni sa wo twu ho afiri bone ho nyame suro wo be suro bone enti Bible say wo nyame de niema pa bi asie esa niema pa no de asie ama wo de asie no o hwe enipa mienu no de saade na ma wono wo suo no abrade enwo anyone a wodi nyame ye dwankobia God as your refuge akase dwankobia ba bia wokọhye a boni bi ntimi ntoa wo enye de emeyo okay refuge ono a wodi wo ho to awurade so na nantie ne ye bosa da wura ma wiase ni pa nyina hunu se wo suro nyame a ebie kwa ma ebie kwa ma se wo suro nyame a nyame to wo puno wo watamfo anim wo de nwufo wutiri ma wukuru wa ye ma eye dai ebuso papa de okay mami musa obi beka se o mi to mi ni obi bone mi nyina obi ho adwembone bia me kwa asori mi ye masede se o Kristo ni mapa bari papa me ti aso dem wo esa se mi suro nyame ti bra na me bre me ti aso dem wo me na sa ye popra sa kokore dia mi di obi kwa ya ase papa besi de ehun se e wei se pen kruwa ebia ofu ya okuta ena di adanse se mi suro nyame a nyame de sadie be ma mi tane ma mi suro nyame na mi nsanka ne mo be ne be mi ehun there is a goodness waiting for you, but it's for those who fear the Lord and take refuge in him. How abundant is your goodness which you have stored up. God is not a broke God. He's not empty God. He has a storehouse. Obieni na eno abrantie bi ba ha. Me ba Ahmed Adam for no. Me discredit obi a me mfasa akwa we so nwu bi hu fi. Ana o say oni na nante ni childhood friend. Ana o say me de sabi so mpaje obi amfa nche me nka no bone kwaso. O say me de me ye NDC ni. Na say baby a me wo no, baby a ono area no wo no. O say nko o say oye DCE kura. But ba say o kosura enkrofo atwe no. O abafo. Ene ayi. Ana o ka say NDC ba ye ana o ma no moto. O ma no moto. Ono so ne chefa wanya no. Ono so ne chefa. National cake ni twitwa de onya. Ono so ne chefa wanya no. Se wudi ni pa echi kura ye bibi ma no no oboa wa. Nyame na wudi na chi a. Obaba wo na ase aye propra se de wo kan. Dabi nyame onye na ade esa. Okay. Ode wo kire e ma nipa hu ne de nyame tumi eye. Okay. Me also for after everything, me I am a living testimony of what God can do.
One of women in can testify. Abra bomo. Ma bre ebia uncle pepra will be a Nyame nshira no. E wo fa pepra. Benjamin pepra. Odi me kwa abrochire nkwa amprensa. Abrochire mprankwemsa no ye kwa me kwa ne abome na maba pipa 70 ne abome na maba pipa 70 na maba. The last time I me buy I'm say almost 1993. Them say ko be 33 years ni. Me friend lu premusi na me she t-shirt. Eno kura prison ye de ma me eni ka kinika ena chale. And I'm different lu premusi ye. Boga chale na me ti wosa no. Boga chale na me ti wosa no. Boga nika. Boga t-shirt. Me say me ti lu premu na me she chale. Obi o nimi bia. Me ntwantro wo nyame no. But then the story is different. Yeah. Maybe na ye nyame design say e bia na abrochire no odi be hira me. Ghana eya. Be dem ho to nyame so esuro nyame nante nanim no kuremu no. Me nka se manya abro so. A me ho nkyere me. Nso wo se no. Me mitimi bo afoforo. Me E de nyame ase. Mitimi bo afoforo. Enti de wo ka no obi ani ho a odi no ho beto nyame so ewo no kuremu ama nanim ayede egu ase. Nyame suro etwe nepa ebre nyame ma. Nyame de nepa esie. Enti se wo penhira ewo asase so a the key to it eni se wo be dey wo be suro nyame abrantie suro nyame ababa wa suro nyame papa suro nyame maami suro nyame nana ohene suro nyame efiri se ahene ye nyame dia nyame na di tumi eyeda ma nipa o ma yemfa nyame suro nante na obi a osuro nyame no bible say enipa bia ni ho a eyeda ebom. Okay. Papa, ye brani ya ye be. As usual, you say, ye be fa bontin ya hwede ye koso wiase ene said the system na sia ye. But papa, one person bi o wiase a ye yesusu a eni Fred ye tini din ana o ya nwanwade o ye nyoma Ghana obi antimi nye bi Apostle Kwadwo Sarfo na meken. Na pacho metie. But ya sorry a friend Kristo Asafo. That nipa dom na gu papa yi na ase. Papa ya ko ato. Wakoto ya afinie. Ensensem a enemache a whole lot of full balloons. Ntokwane ye bo ni nuaba onu ane ba Adwoa Sarfo former MP do amekwa benya. Ene ne ba Akofena. Omo pre papa yi na mu a de bia ase ye ko ntokwane. Asori su di bra so aro so omo ko papa. Obi buza se za nkrofo we nu ma na mini pet se bi wako ato a na chikra yen kata ye na omo guso ko ne ho na edom na animguase de bre no papa omo so nyame Solomon say owu a obewu facha me say enka ayi ho na nso abam yes anka me ye me research na mama the exact quotation was say owu a obewu nya ne ya say the obedi na ade owu a obewu enya ne ya say the obedi na ade na the obere pa ye no kra no wawu wa obedi na ade na obeye dey so ubefu ntakra no watu mekosie efunu bi wa ebra na baby a asieye no wo no obi akosi ne fie wo ho di asieye no kwa ye mienu baako afu ana baako a emfu ye no obi nso akosi ne fie wo ho na esese ye di funu no ekotwam wo ho ye di funu no kotwam wo na de wasi ne fie wo ekwa no ye faso kwa asieye no oka se o ma ye mfa funu no mfa ho enkwa asieye ho sa asieye kwa ye mienu baako afu omo ankodo omo nim se de emfu ye wo ho maami tie bi o hye dwale o na wa pie fre ga ho de ntoma twa no mu oni abusuapani ene ye ya yekosie funu o so wompene ana abusuapani sofo mom yenko ana me di akire na me ye dai e ko obie ana yekosie funu no ya meti ansa maame no ka kire sofo no abusuapani se de odi obusuani ekoye no saa na wonso ye de wo be ba beko edu ona mka kire maame ne se wo ma abusuapani kwa wonso du so afuntakra na ye dai ne tu funtakra ne tu sa utena se ma honamo a se be son
me mu obi animtia abusua mienu a entokwa aba o muntemi obi a bobre nya ne de ba mai obobre nya wo de oba wanya obobre nya wo de ade nti na ntimi mfa asomdue ma na de mo papa agya ho na mo ko why sade na anu me ka kire o se akokọ hwedie mienu a omoko obi afu ase what be pe afu oni nya wo de obi adonafo na mo kope bi ye de a ukoduru anam de ntokwa ayede abo ade no so nyamo de a papa no nyame babi a owo bia nyame mfa ne krasie wabobra ne mane mo anso mo wo mo de mo papa no de be ma mo bia no ode amamo mo amonso mo wo mo de ede ne akire ntokwa me de mesre wo mo babi o mo wo bia o mo ma onu adonye de enya adwuma o mo ma asomdue enya adwuma because obiara ni ho a yamfa hwe amawi ase yamfa hwe so nko papa bi ada wo besi ano no saa na me preach ya bisa no ya frɛ ni Job ne madu wudako madu enemre mu a ke beka sɛ ni sika wonya ye nyina sɛ ɔde ne ma akɔgye sika duro ne ma wudako dako na ajapade oba asase so bebre pe ye bia na asafiri ni sadako onim de Job ye Bible so di ni tubutu form ana osori awurade o se awurade de mai se awurade afa asomdue nka nyame. That is the man that fear God. Ebi na to reverend student na so I saw them ya sorry ya fe eja yes eni o okodu o se afama nyame afama nyame enti ebi o mo obi a mesro mo adwobre ya mfa hwe ama ya mfa hwe so nko nyame sompa abojuo ewo mu eno ne adenya kese. Bible say I think say Jeremiah 17:5 or say they open ho anya na wan fa kwampa so ampen o te say akokɔhweti a obutu kosi a anya ne dia so awieye no obeye kwase a awieye no awieye ne asem o awieye ne asem awieye enti onipa ya adwene wa wieye o whatever the flesh can give to you you will leave it here on fa nko ona kumase efie nyina ya wodia Ghana fie nyina ya wodia sebie so mikuramanumu Ghana politicians omu wia wo man sika efa wo wafum wo manya japade efa unya wiase japade nyina onfa nko papa bi no ana adidi mu a enne ama sebie so ye nua wontumi ne ho aye dai akɔkyere opa dia ye dai opadi ayede wonko a na woni wabusua na mudi ayeye na oman Ghana nyina na ye ho kire ye simply because when you to me usuro nyame a you think about the welfare of the people that you lead enipa na wudi wo mo so no wodwene wo mo ho ansa na wadwene wo ho nipa no anyame dia sɛ wo ye ohene sɛ wo ye busua pani sɛ wo ye oman pani enipa no anyame dia wo mo asɛ ato na ase no dwene wo mo ye die ho ansa na wa badwene wo ho but then leadership is no more there. Yes and leadership obi e pe leader said de be ya ono di benya no ho na no nkrofo no a wo leadi wo mo no ehun a kire wo mo awurade ma no mpare ye amen awurade ma no mpare open door assemblies of God say me yes sofo chance me ye nyame si anamu wo hoi na hwehwe me ye die na ma asole ma ho aye de a kire wo mo da bi o me ntumi nyesa misuro nyame kakra bi me ntumi nyesa asore ni di yi a me kwa me chance me so ni di yi papa me da say minimisa wo de abre bia o hwe o ma de kane ansa na wa hwe o de abusafo ma me nka o se uti asem we na e wasum dokodokoro a ma ne wasum kesene ne tiemiye ma ne wasum kesene ne e bia na wo ha okra no e dampolo e chekui fre papa adekuma bi o kiti akra be kase kit ne ba Asantehene no mu no kiti fre no na onfa na me asem ne nya mitumi na hoɔden na basa ɔde adom no ebi mu a na nso ediye na nso nya ofa ne mo meso
Mene ni nya yedi ya woda bosome baakum. Ti odo fa che yemienu. Edo. Ti odo fa che ye na ye me de. La no ye momola o de trusu a. Numbers na da so ni nyina. Bia de bia. De na de be ma no. Ajase. Fama papa ne nyira ne se. So won fa Yesu afa no. Enokre. So wa fa no nso a fa ne yie. Fa ne yie o. Methodist for logo manage ho or say if it must be done, it must be done well. Unfa no afa no. Ade bi e wa hyase bi e wa wieye. Me na mafidie isu boda wura kire. Susu ya akaka bensam. Susu me ma ho so. Na anamonsia e da ho ye dey. Etwe. Awusaman fa unsi quantity bi awia boboa no. Aka cho say Mpaninsem TV so. Yen ya ha. Se wo ba na se nkyerɛkyerɛ ene ya futu anyewa opa kokosovu bia ne ho ahobeto idi ene kofi afie amepam ebesan so ahia na dia ka chinya ya de baba besomo makra Mpaninsem TV